from the start odo ankasa ye dambo from the start from the word onset na ankasa no dam odo ye dambo udo obi pa utimi bodam de man acha wo ye niema bi a wo kra no ena menko na me huru ade bi woni pa na mese ne dono mu a mo a me ne mu nam nya obi ahu sa ade no da nti de me ka no mo nte ase ena de mo so mo ka fa wo ba no ho no me nte ase ne bo menko no me hu ade bi wo sa nipa no mu se akoso ya akua adwoa na mese me pe no emfa ho ne de obi beka enu nti na wotimu se oba na be ti ba bi a omu ko na yesiesie oba na fa ne makọ na yakoka na ya waba na wokọ na waba saa omu nyaida enye bone se wote baabi na wohunu se asetena no mu no se wode oba no fira kire ho beka ho a ebeboa enye bone so na so so na nam se oba no obeba no abibifu ankasa ye wadwebu yetirim se the moment a wobekwa abro kire pe wa yeyie nti abusua no nyina no ehwew bema bi ho no mo kwa abro kire no ya na yere wo Ghana ha no wo se da bi me ne oba na bre na nyame ya adom nti na wo se me gya oba no wa ha ma me fa oba no nko se na mete Ghana na enwuro na me ni didi a ayeda eni kwa se me gya no ho na me ko ware oba foforo oba sa ma anya fa tu oba no ma me fa no nanso so oba wo se sa oba na wo kwa abro kire ne no ne maame ne se wa abusua pani na bi ne ko gya na kwan ewo airport nti plane ni betuo no ewo asem o mo ka kire no akwaso awo ko no hwefie o wa woni tuase de fie sitie nti wo ko no e ma ore mfifie ya nwene de ato ni tirim nti oba na wo be fa no e de akoduru no wo siye na wo de ka be fa no ko fie no ano o wadwen foforo a wo de ba ware na se nti wo se edo no na wo ha wore ne wo Ghana no edo da be ye japade edo real love no ankasa no boss ni ho ete se de wo baabi na wonim se baabi a wo kɔ no sabi sei ni betimi asi na waboa wo ho a wo kɔ nti wo waboa wo ho dada efi se wo ba na kɔ no wo hunu se yesi me mehwa fie nti at least me kɔ no baabi a na me maame da ma che kura 6-7 months no me nya adwuma ya e wo se me yi me maame free sa adanum nti sa wodo na wo hwe no be ma no me nya ma wo sa o na wo kɔ hunu kuro num ade ba ko a ya pa ne se sabi wo be fa wo bi wa akire na ni abetete wo ya chei bibia wo wiase ene e fade na ni atete wo preko na ne nko so wo be polish wo bi na obi abaji afiri wo nsam first no say no na ma ta yes ade no pa but e mema no e pay ma no back international wo no girlfriend kwa nam na wo sika wo de be ma wo bosia oba sika na da ho no o da bi dem dia asori sika e ma ku sika na say oba fa reasons bi dia kire wo say sika ne dia because so ma wo say sika ne dia wo fa untua nti ma sika dia wo betua nti sa na de na koye wo wodo ankasa de nka efe wodo ede wodo ya nimonyam epega nipa brabo kompempenso bi nanso so ba bi ya beduru no ye tiwi ase antiase nimunti no me yire ne sofo maame misuro no no susuro me ena kwa da ware ne ntam